me framo. Wodi bia da wani. Sabi wo panyina fa ni die ma na wato wura. De biasa. Obi ni Kani o kire. Pressure na fa wo ho. Atia si so. Ewra, mama nu ni nkomo kakra wai. What to say? Wo free hen? Ukrom na hen. Me Koni. Wo ye Koni. Me de nya ne bonus so. Sabi me ye Komfo. Me ne fam de digital Komfo colleague. Okay. Enipa yi edi enipa hia de ntina nananom ede me ba ma oman yi mu. Ekurei atifini atoye apue ane anafo ehye mensa. Eniema ahinta kokom na nyame da ne nananom da ne die. Ema me nsumi hu. Okoi ena nananom da die bi kire me. Be ma no ni me hene. Oh, I say what chasing me and na me fi no nti ene na say e kan bi bia na fe ne ekofi. Wona na ye bibi pen. Fe na ke koye. Nananom age wate. Uko hira enne a me no di mpu. Oh, HIV. Yeah. Jesus. Me ne wanka me dwan age me kra nso. Enu ntina ochuri. Yes, ma'am. Hey, me dance. Baby, let's go. Jamie, let's go where? Na una mo say wo yare. Me. Yare ben. Auntie, who did me up so de me ko nyina, o pese wo ku me fi wiase. Den no ka share. It's who HIV. Me. Hey. O de me. What's some kono wa? Hello. Samu de wona wo ye on kan anu me enu mu sa de no. Wo ponche me. Na wo ya hwan. Den no ka share oba no. Ade na me ka kire oba no. Ade na wo so kan anka de ne ko no. Ade na wo kan na sa o. Da bi o se na wo ka kire na anka de ne ko no. Me nya me life for me ko kaka na me da ko waso no. Onsa wonya bloody, wonya guy. Eye punches ne nyina ye bo. Punches ben. Ma bo me de wa bo de enti no de ne de be to ne tirim no. Na afa. Wo de ko na ko kan yan ko na ko kan. Me ankora me ko kan chan se me fra wo no. Me fra wo no. Onsa de wosi ohine ba. Hwe na man to nkwa so. Wodi agbo me mo dane punchani se. Me ka pu se me yemba no. Wo. Wodi agbo me mo dane punchani. Wo se o ma gan no ko. Enti so be fami ana. Are you a gay? Otu de nka me pe o che de. Ohun ye de. There Ohun ye. Yen ko na ko kaka. Me ankwa hene. Krache. Taso na ma gene number kwara da. For phone ma me ya. Me fa phone ma ha de. Wo ala e size. Ja o de ti. O de me twi. Munya bibi sa nan kuma. Se me, wanu ye din. Komfo be kwan ni. Me ye twan. Ti. Ma me ndi ba ko na ka me di na ka me da. Eye 1000. We for ati sa be miska. Me di me girl no we sa be. Ani akoy. Sa wo betwe afa. We 40 pa. Wo betwe ye wo la. No me la.